6.1 and office Sunyania 98.9 and more if you saw Concranza Cassia live and no a year 90.7 and a Domaya 101.3 Mancassin for Sofa Cassia Property a Christmas 106.1 yatum a fire live co Facebook on Swaya join ye such a year we are for comment session no ebra Fabra comment session one mono Nebusia Yankin and Fa Emao and also your SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 Accra and some more drawing in I want to be at your one mobile front and Taffy so what have been working time now and then some more draw Christmassy Yade Abramu December Sunda Toso at Dionum you know Fimpimu and near Dionum sono then near Numuno Ebini say Ara was somewhere for sentimental eba and say a nipa and sia ya kwadabo tofu bikura eka ho wo munyina eja to ama wo mato nanom e wonsiedo Asempa bi efri ye Rojon Draman Mahama Mampenya no atofom e de ama contractors a emu ensem ni nyina da wo bete e wakase iso na doma hene so akasa adiatudwa a Trasa National Cathedral ho sansam wo no ye hwehwem na so obi difo a ye mamra anenini Gridco adwumakuo no e wo Kumase wo mo e bo amane se wo mo bedundum kane ankakra se de beye betimi aboa na wo mo plant foforo bi apie mu e wa nwoma so no wo matimi aye ho adwuma so ena interior minister de ababetu dwa se emiamia hodo ya menteme ho ase ne ntokwa asori wo hododo na no eye ade a ebo me yasomdwe ho entrene nti yenhwe na yempe ho pomasibre abado dwa se nurse fo mienu bi akwa wi ankoda e wotamale aban ya resabia ye kasei dofsu mpanyifo asomu 9 months adwumakuo no wo mo asan akodi dwumadie sronko bi e wo kwa ben nam so amane excavators no dodo no a e na wo munsa atimi aka senia aban ne de atudwa me ya bomo kase se wo kyerɛ se obi a wo akode bi te se tuo ni ade no ene wonom ahyebre bi e de ato se fabra wo abra wonom enya wo hwe no wasade nsebo to dwa se sabra ne pa ho a bibia de ne ho obetimi ayo e de afa ho bi anana Ghana mampanye ye Rojon Dramani Mahama Constitutional Review Committee ya wato ye no one report omode ebabebre no ensam ni bi eka ho ye beko amanone se de mpenifo ebo amane se Nigeria mino emu nipa bidum a ye kire wo musie ye ho nsam koye bebre no mpenifo e de update kakra aben e wo kaseboyi emu ya ebi nso eka ho awie yi obetine nyina e wo SOMPA 106.5 FM so akenkanfo a yesi nkonwa ADWOA ASARE OHENEYERE mene Oheneyere mame ekuya YEBOAA esia mabronya abrewatia ena afei AKOSUA AGYEIWAA kwade boati Afei ensem no enchiremu anka ensia ya kwada botofo a wadi bosome no enan enso eka hu ebie wo mu nyina ahwere wo mu nkwa ya akwakoya rehosempa na wo mu echiremu se adekropotin ye nam so a edi ejahhehye no eba ye de afei ena odum jadwumakuo no wo mu bommodен aye wo mu nhwehwemu se de beya wo mbehunu de kofa eja no eba ye na manebo ayensa aka ne se eno anadwo beye nondu baako abapam simeduasa ede ko nondu mienu entem honom no ena ebeto dwa se omanfo anu wo motempotem honom wo mo ho ane wo mote se obi ekeka mu se eje ahyi obi dan wo mo koye ampampa yeso wo baabi ena afa ninuanom ne ma eka ne ho wo mo nyina aka eden na wo hwe bogla proof a wo mo de agigigigi edan ho se de akwakoye no a enya de se obi akora etimi epieye enti odum jadwumakuo ne bom modern ekopie mu wo honom se de beya wo mbetimi atoto niema ahwe se asomdwe ebetimi abana dansini baako a nani etua rehosemi mu woni yama ne boni ba wa beidu etwetwe nkomo enro anwumre beya 6:30 no mudum lights enti ye nyina tete ene mu heya na ye shole ebo beya 8 ne nyina obi akokwa shedem ene ye dai ti ada hono ma beya kwata to 12 mo so light no ena me fie wura baba mete se wo tiete me fie ha hye enti ye nyina ye gibum ena ye pie ye sister ba ko ne ma te eche ye fra fire service for mema ne bibi ya akukuduro ko na kire se eni pensia ahye e we kire ho no mo a omo de kire se bedu sa brenya akwa ye mefa wo mo mefa se ema
enum bɛrima ne yɛ akwala ketewa bɛyɛ 4 months. Abusua bra Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra. Eja no said ye toye ewo ebuakwa menhia efie no emu no. Ye the videos na to abusua ya reho ya asefem de kire se said ye ade no esifa ye ne de enya de senka dasani bi kura betimi apie na said ye na dansini no e kire mu se odum jadwumakuo no wo mo frɛ wo mo ma wo mo baaye de na ebi firi nkare ebi nso efiri twede fire station wo mo nyina baaye enso wo mbeduru ye na kyese de ebesi no anya esi awie enti dansini ba ko e friend Vida ya wono nso eti efie ho no mu ebi no wono e na akyere ensemu amane yi ya mane boni ba wa beidu edi free ho no ebaye na ye frere wo sem no ne ye ka wo se kwaso am wani enguso nhweyen e wo Facebook ho eye SOMPA 106.5 FM Accra na se YouTube no eye SOMPA FM am yakosu agwabo ajada roment woni antikwansema mo ene ebro nyama yewa ye di na yetimi awe kasebo no so ede ama wo ye to ansam no so no na ye bo awramu e wo mampanyi ye Rajon Dramani Mahama esremu se jata ya wono so eti jata wo so e prince wedie na boboa no enura da ukopie mu e wo sunwa na bro mantem kropom mu ananya asem ketoa fani behwe eni se ye ka kire wo ne nyina no ene se ekwane a efiri sunwa ne ewramu e wo atroni akwakosi akirensua no wode aso ekobo fom se be ya mpanyifo behwe na watimi ayi kwan no ama atwentwe ho nsem no so no bibia timi akoso wano e de ama dehye ye omfa mpotam ho na no mu no ene oje akasemo no wo kasa no wo kyerese ye digya wane ye de aso abra wo ba ye e de ama trokan no obefa ye efra bandada no na boboa no ya kyerese wo hwa toto ne ama de ama yen na wose wo hwa nkrata mu abese frimfim mienu ene dunsum 2017 ebesi ene contractors dodo na no ena aban no ede wonum ka nam so nte no akwan ahodo ye ade ahye wonsa no wajai ade ato wo ya kyesa anwenwen ne sede kira de hia wonum so sede da wonum aboboa no eno enam so ama wo hyese wahye eya photo sam so ofo se wonhwe na mprempre ya no ansa ne ebedi bronya no Ghana sika no 1 billion wonyi na wonfa ema sa contractors sise be ya wonso no won kwan mu no won kwansem be hwam na ye de e wo bronya mu no watimi ate wani akwa kwan ahodo aban no e de hye wonsa dadafo ene empempen de wode ama wonum ye Rajon Dramani Mahama ne kasa ne sei ena ne bisiti from 2017 ena omu ye adwuma aban baaye omu se omu ntua omu ka ebi ewu eja sika no ekọ enti nano ena contractors association ba me ho ena me ka share finance minister say omboabo omu certificates ni na ano ebi 2 million ebi 5 million ebi 10 million ebi 1 million obi mpo de 500,000 cedis enti me say omboabo ni nyina no nompe be 1 billion cedis bi no fan twa omu nyina ka ansa na bronya aso ye ka say auditor general enye forensic audit of the National Cathedral. Enti eno na be ma ye hu yie ade ekoso $97 million ye die tu amra kese ye say Africa hanyina amra bia nso te se sa amra no. Enti sa forensic audit no ene be yi nyoma pie. Awusia eneya etwagu ye eye Ghana mampanyi Rajon Dramani Mahama na nanu di sem no achi no esanse ode hyenko enante na dwumedie na se enintinfo atwetwe rofo mo ye so mabodi sem to adonko ye nyina da ede wani monyam ebete akire ema ne wiemu ewo nkonimdie ne monyam hwemu nti no enam sayo so doma manhene osagefo osiade yo doctor na na Fredua Agyemabedu ya wotoso mienu wodon so ne monyam ekota adwumedie na chi na ensemu a woka ye na busia edwom eda yete ede freni rano Adie baako pa na ma Ghana fo ka kirem mpasa nde fa so na o ka kirem ampanyini Ghana fo ba o ye pa se wo pa kunwa omani nsi wo na onyere na ho sika se no ntintim ne ye na ono kura ntima anya ne nuanom bi bebeba abetoa so embre papam ye Ghana fo ba men kan kiro Eneya etwagu ye eye domahene osagefo osiade yo doctor na Fredua Agyemabedu ya wotoso mienu
Now, the man na announce wa Jumadia Crono Asia no and what to Ghana man penny a chomosa where the Obasrepa and another Attorney General. Now walking kind government accountability series and once and someone with Yebi. Na onyan Toboas yet no National Cathedral no Yasa Musika some ye Chiabi Mary Cherokrano Yamana Mani Bin Quanta and Yadia Hatchany and I'm Sunti Mampany Bao Honokrano and initial be Bressan say and only a Quanya Shunqua Benya so Obasi Bibi at the Atcharanwo. Na wakoto asra Ghana man panyin se sɛ wade nka abatena akonya so pen na weka ho ane maye to so mienu no aba no wonhwe no wanya ne oma sɛ bi otoro kan saa National Cathedral project no a abanda da na hyase na abanwe aba won mo hwe aye ho dwuma no wonhwe hu sɛ nipa bebre bia de ho sikasɛm akwakode ne nsam na afamra kwa so no safo no emra ne won bedi ade abede tuma ba ko pa ye corruption na ye hu se sa National Cathedral no sika ba ka se ba se ne ye wura me de no krani be ka se me de mentiase ye mu bi kura na eni se ba bi $56 million e chirija kura ye tre ya be ye be 96 and 97 na no krani sa de we ye wura Attorney General de ba be boy se Ketesh asishe bi animua no krani kama court na ma frɛ nipa ohwe so no ne ya toto na no so ma kire de kodie ntia na Ghana fo nyina hu yewura eno de ma bia convince se bibi nim ya pese bi bamfa no ko gina mbra ano na o ma kire de kodie ntia se esika dodo no be na enwatru no ana Ghana man panyi yera John Dramani Mahama eba be ya no eno watro se wakantam din seri abo de guso tro se nyame ya domu asasem we mu ni mu hwehwemu no anya de obema no aso heye National Cathedral board no omo frɛ auditor say ombeye audit na omode audit report no by and so nana enim say one kasa ofrɛ o auditors number ye auditor and sheda enye auditor e cheche nyoma mu yie enti ye ka say auditor general enye forensic audit of the National Cathedral enti eno na bema ye hu mu yie ade e course enti nana ye mbu ye ni ho so ye guso ehwem na emrepa no se asotwe bi wo ho a obi a echese we this Ghana sika se na Michelle Bono ye de sa nipa no ebekọ kogina aban nim na wa kyerɛkyerɛ mu Awosua Ghana man panyi yera John Dramani Mahama ne nsɛm a wɔka ye ɛfa National Cathedral ne ho no afa bi ane ekoti Ghana Great Company Limited eye Great Co adwuma no womo ebo amane se ensiesie adwumadie kese bi ebekoso takra de thermal ekosi ahoma so transmission lines ahodo se de beye betimi abo manyina mokane ho nsɛm agina brane ewo Kumase Asante mantam ne tutu enam so emanura yesu kopie mu ewo Kumase miaye ahodo bi a womo edundum kanea no womanfo ho kyere womo pa eno no woma beka se esi abronya na wotwe no mu ane ye wono nti CG4 ne Great Co fo se womu adwuma bi yesa se womu ye ni nsiesie bi a womu nye ntente because that 30 December is the amanfo esi fa plan se wom be deti womu ho no so womu be ye nyina mo nkane adundum bi niema bi etete sa no a wanhwe ya na akwakọ ha adwen pa na no na Great Co fo de enkratai aba bonten womu etwem sesebe enye boapa yo se wom bedum kane a ewo Asante mantamu na we kura no enye se ba beso ho no mo afa kura na nsiesie kese no e ba bekoso ewo wom transmission lines a efiri takra de abesen kɔ awoma so na eno nso etimi abo ani nyina no ebema nyina monkane ho nsɛm no etimi agina yie ɛwɔ embotem wɔ na wɔm se wɔm na mankrata so epomafo atikuma se nyina kyɛw sɛ enura dunso no ɛba ye ne de wɔm fa nkyɛ wɔm na emom no wɔm nya nwie adwuma no nti wɔm da so a ɛyɛ enti sɛ wɔ hɔ no na sɛ bi ehu sɛ wɔkanea no ɛkɔ kakra ɛyɛ sima kakra bi ana sɛ bi adonhwere kakra bi ɛnkyɛ ɛbɛsan agina na so biom na wei no wɔm boa na se de be ya bronya bre mu nyina no manfo betimi adi bronya no na wo madi ni ye wa bra enyina mu kanea no ebegina so abre ne abrebia Awusua yentoa ensem no so enfama mo ne yenko asua ya wonom so ehwe amanyo ho ensem eso na asanwasem no hyebedwene ya wono kro ya na yesoafo ya wotua no no eyo monyafo Mohammed Muntaka Mubarak wono so akasa de ensem atodwa wa bra na dwumedie chenchenche bi ekoso Asante mantani nyina da no eye doctor eye Mualid wono so na finhia nda bia da se de ya na wo ye no no de atoso aduonum enwotwe 58 annual
Ashanti Regional Maulid celebration no ena ekoso enura danam so nti no wokopie mu wase de nsem etu dwache se asomdwe we no ne boode na so no eya ne yenton no adwama so na so obeti wana so oni sika se hia na kosi sen na se wo asomdwe a wo ade nyina nti no obekoto asere o my Ghana se adawro ma yenhwe na menteme ho ase eniema hodo ya na de abufuo ba ede da awratwe eba ebekwa akɔwie akire na kyese yatwetwe atuo yatwetwe aseka ne akode na yede kunkum ye ho na yankasa ne yesese ye ho no wobesese ne nyina dadwobrɛw enkogwe na yentimi emfa yasomdwe eboa enoma no na wɔkyerɛse bra wobedi soafo ewase ho no ene empanyimfo ya wode ehon nsɛm ɛhyehyɛ wonsa sɛ wɔnhwɛ sɛ ya emiamia hodoɔ ya menteme ho ase entokwache ne ye ɛyɛ conflict prone sports no wɔse wɔde ho report no aba na wɔtwe ya etwɛ mu no na wɔnsa kan ya wɔ bie mu no ɛne anya asɛm ketwa emiamia bɛsɛ ahanan aduanan ɛnwɔtwe 448 conflict prone sports ɛna wɔkyerɛ sɛ wɔnsa kan ye na wɔkyerɛ sɛ ne nyinaa mu no wakoto asrɛ wɔnom a wɔnom wɔ empɔtam hɔ ne titiri ebi te sɛ emfifi mantemu wɔse bɛsɛ miayɛ bɛsɛ aduawɔtwe ɛna wonyaayɛ ɛwɔ hɔ saa nso so ɛna ɛyɛ asante mantemu so no ebi ɛwɔ hɔ wode wani ekyirem a wɔse bɛsɛ makomako aduosia nwɔtwe ɛna no so hu no asante mantemu na emiabea hodoɔ yɛ ebi te sɛ wɔti mantemu ɛyɛ atifi do mantemu ne de keka ho no wɔse ne nyina da ɛna ɛkekafo a okutru ya anaso keka bua ya ekodru saa 448 no ɛno nti wɔsrɛ sɛ yɛnhwɛ na yɛma yɛdie ho nsɛm ehia yɛma yɛbambɔ ho nsɛm no anya adehiadeɛ na wɔkyerɛ sɛ saa nneɛma wɔse nyina no ɛyɛ na ɛtoto asomdwe ne bambɔ ho nsɛm ase na ne nyinaa mu no wɔse hwehwɛ mu ne baayɛ no na adekodeɛ pɔtee yɛ ada ne soboɔ kɛhyire yɛ wɔnom de bɔbɔ ne kɛseɛ paa no ɛne ahensɛm mu menteme ho ase wɔkyerɛ sɛ kɔkɔba ne dedeba wɔnom nyina da ɛyɛ korɔbɔfoɔ ma fontum frɛfo denkyɛmfrɛfu wɔnom afo bɔ mu nso wɔn didi ano wɔn fom sɛ adeɛ bɛtɔ dwa na sɛ akonnwa bɛtɔ edwa sɛ yɛ pra adehyia dodoɔ na no ɛna yɛ ano wɔ pretumidie no bi naso no sɛ nya kɔdi baako nsa yɛ nyina da ɛde koro yɛ ɛne wɔ dɔ kwan so ne yɛtae nipa koro n'akyi na sɛ bɛsɛ yɛ kɔ akɔko ntɔkwa ɛna wɔyɛ nyame ntɛme ho ase anaasɛ bi a mempene ɛma wɔɛsɛ nkɔdi adwa ne deɛ wɔse ne nyina da ka wɔn yɛnhwɛ ne yɛngyae ne nyinaa mu na sɛ bia so sɛ bia ku wotwa ɔtɛkyɛm atotɔ wia na wɔn wenam bia yɛnhwɛ no ɔman Ghana asomdua yɛ wɔ no yɛmɔ ho ban ne yɛbambɔ ho nsɛm so no wɔse dodoɔ na akuta yɛn nsɛm yɛnhwɛ ne yɛnkura mu yɛ sɛ bɛyɛ a amamɔfo anaasɛ nipabɔfoɔ bi a wɔnom afiri ɛyɛ amahodoɔ so no wɔn mfa bronya ho ɛmɛwe crackers ɛmɔ nwura ɔman Ghana mu ase nom ɛmɛyɛ deɛ nsɛ na ɛmfata basa yɛ nyina da yɛbambɔ ho nsɛm no yɛbɛkura ne hwɛnhwɛ wei ɛne nsɛm a yɛwura Muntaka Mubarak Mohammed yɛ wɔno ɛyɛ soɔfoɔ yɛ wɔhwɛ amanyɔsoɔ no wɔde aba bɛto dwa yɛ dane bi akyi ɛde ama mo afɛyɛ kɔ ansam foforɔ mu Krono Sambia Koso, our One Heart Hospital, ya no our tamale, a tifito mantamu. Anam so ama ayar sabiano sabran ni pam yenua. Now one more honomusa, a nurse from yenua no more duty. And a security guard, no honoyaka say, Dove soon crabataya were tifito mantamu, aqua chirwamua, washan shemwase ya waje. Na in Ramoni chiremwana say, and rada, and ababa wabi as a son, ho. Just the awareness ni papa eba be wura labor ward ho biaya wonu aji awo na wo ba bedru ye no na se maame ba ko a wono wawie wawo ba mu a ana wode akoda no wato ho no seja wo kono akwa na nan no waba ba hwe ne ba san se woni buafo bia ya wo ba bo ne kunu so ko ye wonya mai enti aka ono nko ano wo ho no mu waba tan wo hwe wone ne ba ne nyina na wo firi wo ko ye akwansi ana maame ne ba ye betam akoda no se wo kwa wo akoda ne panie na wo na husuo ne se ne wose bia hyehye ne ho no anase ni pepepe enti wo manfo no ma wo mo labor ward no kra no wo mani amaso wo madwena nkoso sa wo ye nipa bonni ana bibi etesa na ebra wonya ne kirididi mu a woduru gate na no na wo tido won wo kro no akora no odie yo wo de akora no wadwane amo no amaame no hyehye no so nurse ni no wono so ye penakira kwan ya yehu no na asem ne ko ba ye no anam so ama maame no afre ne kunu ye afre no se bawa shaibu abo na mane ama be ma ne bae na won ba beduru ye na se won hwehwe akora no ayaresabe oba bia enya de a won hunu no kire se maame no fa wo fa akoda nurse wonye nurse ni anam so ama ye ka se anase fom ye nu a na wo mo awa ayaresabe ho Abubakar Fatima Bintu
ana Grace esi edumensa aposifo akwakere wo mo se wo mo na ne wo duty a na wo senka wo mo hwatoto nneoma ma obi foforo bi ema mewuramu afei bamboni ano no so wo ho no mu a na wo boban wo gate na no wo no so di ane aye Abubakar idi wo no so aposifo akere no a enhwemu mapa ekoso na mo maame no wankasa ye obefa akoda no de enya de yehunu no na anam so amene SOMPA kase ye ne ba wa Shaibu atwetwe nkomo wo no na ye akoda yi aya wonu ne papa nimpon ansam o de maye no mo mayin TV. And he told me that my wife has delivered a baby. So I was, this was two women. I had the smallest wife. She's working. So this one, I thought I has delivered a baby boy. So she also came to the hospital, came back, brought the receipts and the medicines I was for the baby. And that they had to inject before the discharge. So this morning I came, bought the medicine for them. And then I left. I was around 10 o'clock. I was just sitting with my colleagues. When the information, when my sister called me, I was trapped and asked me to run to the hospital. I came to the hospital and was told that somebody has stolen the police station. Even the police station, the police has been here. I came with them and they have, I think they have picked some 2 or 3 people to the police station, including my wife. Abusia wai aye baba Shaibu ne yetene kanara wasam wa asie ewo Tamale One Heart Hospital anam so ama akoda ba akwa yera no emu nsam ane ekuti ye to so ewo nsam foforo emu na National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat ya etwaniti awa efre no 9 mosofo no wo masan atu anamonsronko bi namso amene ye kirem se fam agudie bi a yetu emfa mrakwan so galamse yi bi ne ekoso ewo kwaben eno ewo atiwa West Mensi no emu ewo poemantemu 9 mosofo atiwi akwakwaje excavators ni mfidi akodo bi a na omanfo no edidi sa adwuma na ne wo mo skata ne nyina atwe ede akwakosi wo maso ye nipa binum nso wo mo akwakodi wo makache a wo mo bo manhwehwemu atiwi akonkan enra ena 9 mos adwumakuo no etu sa adamo no ne ekiremu se wo mo ho ena anoma bi bebo hwere magu wo mo asom se Kwaben Anglican Senior High School ya eno ewo epoem ewo honom ena mpampa wo msesa wo mo niema ekoduru ho wo mo koye no se na ye no krese dormitory nachi ho dwumadie bi etesa ekoso ene wo mo hohoro ene wo mo a wo mu etuo wo mo nyina ye koto wo mo ewo empotem ntu ba ye Facebook page ni so amfonyin na nda ho no sede na eho asifa aye a na ohwe sede a asase no wo mo aye no ne sede nsuo na tata so ene mfidi ahodo ye sisi ho no mo otimu se kwabrane asebe nyansa da ne tirimu so obedi na mo bi etise di a na se so meye wo kwan twa papa ye na wo mo koye no wo mo se ne heavy duty water pumping machines yi ebi na eno so wo honom afei mining equipment akese ni nyina 9 months of force sa ni nyinara edifiri honom na wo mo se wo mo ka amomanfo nyina ate se yesi ensuo bi da mpotam ho ye frɛ no river ewusu saade na wo mo ye won potom ho ma ye kasa ensuo no asai kura wo de ye hwea enyeyi mo de ye kan wo mo nteye ye kan 10 times wo mbekọ 10 times 9 months of force sa ankroforo mu nyina yi sanse enye de etwato nie we de afai kura no wo ma hyase wo mba yire ne mamu dankran na emfa wo si ye di bronya wo mo de bronya no kura de wo mo nkobi afai wo mba yire ne mamu pa ye adwuma se de be ya wo mo a wo mo de yensase ene yensu a yakwa ya hodo eto atopre no wo mbehye na emra ene wo mu edi afei yewra ensemfoforo mo busumi ya ewomi ni da na edikan no and a Small Arms Commission wonom de betu dwase wo bibia da wokuta etuo ya yen register ya no ene ye wo makwan ede ato ho afrisa busumi wesemu a ekosi afefoforo ya ebesen busumi ya yebedi nkan wo mu no ne da etoso edudum na obia da obefri ni pemu na wode aba no emra bia ni wa na sa sotwe bia ni wa obetimi ede amasa ni pakro ne mom efri sabra ne kono na sa wamfa ma na mpanyimfo ankasa etu won hugo amonte so ana se woye duoduo da so beso mu se etuo bi kita wa bra woni tumi krata bia bata ho a ene na emra no sania esisie no wode ho asotwe no ebe mantamo na esanse asemhia eya na yeta eboboso nte no anam so ama ene ye kase panyipa ya wode wani ekiremu ewo eye Small Arms Commissioner wono ena etua ano Dr. Adamu Ahasa Bona wono so esa ede entimunsem ababiem se amanfo
every wo kai wonom se obi bia da ya makwan dia to wo se fra wankasa wo pemu efeto ni bra no wo sa bonka ye mo famra anye sa na se January 15th no etwa mu se pe wanhwe ya emra ya wode beba ene asotwe beba ta wo no na nipa kro no wantimi enyine basa so a no mercy for the cripple nya de homobro bia da ebe wo ho ede amasa nipa kro no wankwa afiase no na enye be semfinhia edunum wode nsem wese nyina tudwa wabra friends entrefo hyiamu na MMDC sahodo ene ti breakers ahodo ebo ne chidom yentie ensem a yewura Adam bona wode tudwa no ebimra. You know when you have a weapon and the weapon is not registered, it's not licensed to you, it's a crime, it's a second-degree felony, and you can go in for 15 years. But the essence of it is for you to voluntarily surrender the weapon without any punishment. And so if you have a relative who has died or has bequeathed some weapon to someone you know who doesn't need those weapons, surrender them. If you want to register them, go to the nearest police district and it will be registered for you after the amnesty period. But do not keep it. Please inform our local revered traditional authorities that up until the amnesty ends, firing of musketries, firing of weapons has ceased. It's just a short period. So we are urging that they stop whilst we take inventory of what is in the system. Abasoba ena ema eja epaye Dr. Adam Ademu Arasa bona wono ena Small Arms Commission no wotua ano seti breakers na no disem ena yede etudwe ebusuafo na yadasoa ede adesrade no emamu se onyankopon se de wasi aka no wona asem no hwan ena di nka ma miasafo awrade bibi ya ma hye na nemu wose to abodogu nso ani dachi bi no nsabeka eyade a wo bia na niku mobrofo awisia na ekunafo ho no wono asafo awrade na niku ne ho wose obi ono bedie no wono asafo awrade no bedi enu nti ena sompa achede yede abase enipa dodo eto da bia na chese bronye bedu na nkofo kwansemu ayede ayehwam wo mu de obehu na obatan bia wo yekunani no de boba ato da asemu no de asija so adan opese obi hu se wono so eno bibi na so no na nya ade papa bia ena da no kwansemu eno ena sompa chede foundation empanyufo ye wo sompa hasenom ese wonom eye sankofo no adoye wo ye wonom emoa na wonso monso ne ni pentin ba akofo nsa entimi kata onyankopon ni obi amra meso mu bie kakra bia wo wono fa beboa na bibia nso entimi nwie mu peyo na enhye Kristo enmunyam yesi ye ka cho se mo na wo anwa tentimates anasa toiletries ene em etimi di siesie fie books anasa tredua hodo de beboa setena mu niam bia e wo ne kwampa so no yese fabra na yenye se ye ntoma se ye ntade se ye mpaboa me pa cho fabra na wo de bazo so afade ehye nyankopon enmunyam ne fabra nye de sebie son adane ntomago a wo ye ya na eso ani bi nemom wo shatade ba ko mienu bi enhye da nye dada yese fabra na enyankan wisia ene ekunafo no so no yentimi fankata wadagya so na wada roma betimi de woniema na kɔ sompa kumase ewo ehwa overseas Accra sompa enso ewo doma Watermelon Street anase Green Hill Street ye bedome market no takwa sompa enso ewo takwa eye locals ho atachima sompa ewo tachima new site enkranza obehu yen ewo eye sompa FM premises ho asunya ne nso no night market ho ene yabo yesesen ebusua ye beye dwumedie we say on the 3rd of January busome ye besimi ya no ne de tosom yensa na ye chene ma ne de ama enyankafo won mom wo nyankafie ni ade timi ya wodie ni sika ede abad number no ena me de eba betudwe eye 0598 559 802 559 802 anase 0241 272 990 0241 272 990 edia be ya obetimi afre na wabisa se de da sompa ye de number to dwa no na momi sisu biem eye 0598 559 802 anase 0241 272 990 Nyankopon enhraw se won so wayi bi na wode ba di ebeba no
Blessed Foster and etc. One Media Endpoint Homeopathy Clinic I want to fear the war me pache bedi bronya nya de wase ye de yade ebiada edi bronya we se ne de wura afefofra ye be wura mu mpo wase ye de ani jon ebia wo de bo ani atim kagya na wo da ho bronya brain de wan hwe ya obi de ne be ma beje oga na so beje oyire ko tiesie won kire wo mu anase ko miemie mu Endpoint Homeopathy Clinic Shell Signboard Spinters kwan so Accra Hasen manase kumase akrono bohia na wontime emwa yade biada ya atwa manchine wa ye krankro no wodru wa wobehwe na watene te asa e de amount na obetimi afre wono 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 na bibia kwaso ye dia still bia na se na bia da wo steam dia ye waduane bia no me pacho ne de e wo honti wokwadwa so a wo se wo pe onga dia wo de kwan no waka e de akire wonom behwe no mama de sefata wo de ye aduane na e be ma wonsa no abo me pacho FDA fo agedwe de nkrato ya tomti kwai ne kope bia kira kwan na bibia nso nkoye emfa ema obusia yenhwe na yentoa ensem no so emfa mamo Abusoya toa ensem no eso Constitutional Review Committee ayabejo kwosonko e wose eba wonmo atumi agye omanfo na gyenkyere na sa committee yi kokko mantam na miya hodo a wone womanfo no edi enkomo edefa ho na ene ane yate se Ghana mampanyi Yewura John Dramani Mahama entonkopem se no mienu emode na reporter committee no kokko fa ye nyina no na wonmo atumi ababa sibribi ede akyere no na wo hwemu a abejo no a na wonmo edasa Constitutional Review Committee no anwo no Professor Kwasi Prempe wono anada no wapanyi Executive Director Edema Ghana Center for Democratic Development CDD Ghana na enai no obekwa kwogina simpie so no wakasa na wakyerɛkyerɛ ensema wodo mu ne wonmo kɔ monten so wom kokko hu ye de Ghana fo bi no kan ye ensakraye bi a wasa oma Ghana ya mamra no ebamuo de ye yifiri mu ababoa no de wasa ye de ka ho ema ne ye nyina no ene Ghana mampanyi Yewura John Dramani Mahama ne nsa ebetumi aka na afei de no so de kyerɛ sɛ wɔbɔ akyire ema Ghana fo ye hunu no yenso so otumi aye no sa ede amaye ne nyina no aye nhya sonko a aban no ede agu akwam na wonmo ɛkyerɛ sɛ ɛbɛboa pa ama wɔman no ya mamra no a ye kyerɛ sɛ ye obi wɔ no wase yesesa no sankra esanse Ghana no anka sɛ nyini kɔ nanim ɛna mamra no so ka akyire no nti no review committee no aye ne nyina ya ene wode mu amanebɔ ɛbɛkɔ akɔbɔ Ghana mampanyi Yanshe ehumesua ensem kakra na acting vice chancellor University of Cape Coast UCC Professor Dennis Wolanyo Aheto na opanyin dia to dwa se hadwene ye pa se baabi asuapon no wo matimi abo mo homoden ehumesua kwanso akwakoduri ene wo hawa wo da so efamu wo school ho ntichu pa ene bia ye ya adesuafo ede wo muti ebeto no wo mo agentete na vice chancellor yi ede atodwa no wo kire mu ese residential facilities as ye ka say available a se bia ya fa wo bi school ya man admission na wako school ho ofrachire won Cape Coast ho anase bia won ben mfimfin ho kra baabi na wo bepe accommodation wo school ho de ama wo no wo hye numbers ya wo mu enya afi bia any hostel facilities a available no a utum senso so ye no eso ye pa wo say afi 2025 addition for beye empemu aduo no 20,000 ne akire en wo munya admission enkowie ase emu empemu du ba ko 11,000 ene kakra bi ena wo mo pay accommodation ede ma no kropo no empenti kwa wo mo te ya ansa no wo munya ede amom no nyasem kuma enti ne nkasa emu na wotwe ye wie ye wabra wo mo de 9th and 10th session ye no 58 congregation UCC for dwumadi sunko mo de hye so ema postgraduate degree for no ena vice chancellor edisa ensemi etu dwase de aduro no esese aban ebeboa wo. In the 2024-2025 academic year, the university admitted over 20,000 students, yet only 11,500 were able to enroll, largely due to accommodation challenges. Out of the 11,500 that enrolled, only 6,000 secured accommodation on campus. That meant that approximately 5,500 first-year students required hostel accommodation. The nearly 20,000 continuing students depend on private hostels in surrounding communities and neighboring towns. The situation is further compounded by postgraduate students who also compete with undergraduate students for the limited housing facilities available and around
campus. These figures clearly illustrate the scale and urgency of the university accommodation challenges. This situation underscores the urgent need for strategic intervention and investment in student housing infrastructure. In this regard, the university strongly aligns itself with government's Big Push agenda, which seeks to address critical infrastructure deficit and stimulate economic transformation through coordinated public investment. Ene ya yekotie sesie yi eye panyina wo hwe chire vice chancellor ewo University of Cape Coast Professor Dennis Wolanyo aheto na maneboyi yensanchoni erekanan ene debae. Mwen ewo empanyimfo ya yahyenka eho ensemsem so nyina da wo yehwesofo ede ema Metro Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA ene etwanitia ede frɛ wonom ede krata ababonte ena no pay ekyeresa sompa kasefo yenkenkan mo akyire emfama yetiefo ne yahwefo esanse enema bi ekoso ewo eyenhwanimu nwoma Facebook ne so a edise wonom ede kokobonsem ede ma omanfo nyina da wonkyeremu ya wode ma ye enyina ne se wonti brekese meche chief executive officer ya wono eda DVLA no onmonyafo Julius ndi kwekote eyade anemfonyi ene account bi wo wankofo bi enso atam ede abo wombo ya wochese ye panyin no ena chese wono so akreti sa Facebook no na wochese wonom ede sresre sika ebi won so se contract bi ena ebi apese wunya na wo de afa no so ebi wo so krampa na wo pe personal information bi a wochese wo fa sa Facebook no so a eyade a wo benyane no ena ode kokobo ekwa ma obi ase ye rakote eyade a wonya bibi a ete sente no obi bia da se nipa kro ya wo ye nipa bonfo we sei atam sa opanyi nim ede stress sikaya sa ne bonefo sem no wo besra so bebu nuade agu wasum na wafra wani e wo sa ensem no nyina da no eye hrodohru adansem no krabobo ba kokrampo ne munte no ema wo bi emfa 7 emedane wakotokro wa bra wo wadane ne ho apotokra ne nsanka ne nanka no ode sebua kwan so na waba abejeje no ode wakwa akodimesraw wo sibronya ena eba ne yema yani na ho sa abo wo na yema yani so ena ho eye ewo enkofo bi a wonom so no eye nipa bonfo sem ahye wontimu mate se de moja adole ya boruye etirimu no sebe ya ebronya breyimu aye kom wanigye mu no obi ada ema wonso wanigye no emena no warehwo we say ene ensem kakra ya Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA panyi kwankyerefo ya wotua ne Julius Nikwe Kote wonom so ede aba ya dane biechi ede amamo ewo premto brekase yiso na yedasoa kaimo ese yetena hanum se ne kenkan kasebo no ede mamoa eye nyumako binom ene ya wo mobo yechi dom se de be ye betime nya hoden na wo a wutifie nso de ekoso ewo my Ghana mu no wahunu de ekọ enti ya na wahye nso de amai na wo ne wo nso adidwa esanse de ye papa nko na sompa de ye be kanfo ede ama kasa natural mineral water eye ensukrogin ya FDA fo wo de wo stamp atintim tintim so na sa ensuo we no eye adwumako bi efra wo Kasaloma Ventures wo na akwakofa kasa mineral water no aba edwaman so ye de afa fidie mu aye ne kama enti nkeka wa bia enihu ensu a wono mu a woyemu entuo ye wo sachet die enkuma ye wo bottle adantem ne akese ena ye wo dispenser gallons nso a eno nso no ye DCC offices ahodo enti wo de wo pe bia mu amoton ensuo e wo kwan ho mu amoton wo traffic mu pekasa mineral water ni bitu enu bi neton because eno ena yeto wo hwehwe wo machi akwan ya Taifa enkran back hospital echi ho eho ena obehunu kasa mineral water wo mo dosopo no ankasa ewo ehonom number obefre no eye 0206 46 9430 0206 46 9430 and 0303 96 5780 Time herbal mixture eye a 3D adro ya no odin ya sa adro we no nya bi na no mwende emfa ho kora entwen ma malaria ne mecho ansa no wakopɛ time no akira kwan unse honam no ahyase eye obuho asa wo hyedo asa wodo wo de obetimi kura kwakotese ahwesa mpampa eye malaria ne bia ena nya malaria nko a ena time herbal mixture no etuo se honam ya general body pains ne ne ma bi etisa tipaye fever ni nyina etu ase
kora ede amount wa wanum ato a wuntumi enidi per time heba mixture nenom ba bia ye tonton enuro pharmacy herbal centers bia ye bia ukọ hormo ya de se ubenya bi oba no ma ne ye bema so ennom FDA 4 AG44 417 669 abuso ye toa ensem no eso Onmanyafo abena osasare ayemrashebejani watiwa istabato mpeso so epoye mantamu na wode ato dwase aban no gusu ada wocheche nhyirenhyu no na wo hyane manfo bosanya de abaso ha ya sanse enhyehyane na motu agana ban asase a woye se wobesisi ayarosabia school adan ene nioma hodo beboa ama manfo no masetene mu aye dana ye nika no enya de apoye mantamu obetwa won magyakora na nyame ya domu a afoforo ya yebesimu no wombasha se de omani kwotwawisi omro santamu ade danse sa aban no abatena konya so no wanya hwekora no waya kakra ade aboa wo mu a wono won monyafo abena oseye asare ya woyɛ mrɔhyebedwani wono so edi mu ntintimman come up with an initiative that will be for health infrastructure, and that will be separate from the health budgets that is allocated to the minister every year. Because if you look at the chunk of the health budget, 85% of that is compensation. What you have left is so minimal that it cannot address the health infrastructure gap that we have here. And so that if government will think of an initiative like the big push where focus is on roads, so aside what has been given to the roads minister, there's a huge chunk of about 30 billion that has been put in for roads, and that will address the road infrastructure gap in this country. It is in that same way that I'm calling on government to also look at the health infrastructure needs of this country and create a different fund so that at the end of the day, when you allocate so much to the Ministry of Health, people will not see that so much money because it is our 85% of that goes into compensation. What you have left is very minimal and cannot address the critical health needs of this country. Na anwatru no ana ayodesi ya wono awatiwa east wonmonya for honest owusuntim ansore kakra etwaso. Thank our honorable member of parliament for such a kind gesture. It's in order. It's a way of we helping the community to have good health. Once the doctors are having accommodation, they will be in sound mind. The accommodation is quite expensive. So once we get them free accommodation, it's a way of helping for them to be in a good state of mind in order to deliver for our people. I will just plead with the medical super so that they will just take it upon themselves to maintain the facility for us. We as a government also going to do our best to add to the effort of what our honorable MP have just delivered. So we are going to add that. But we are told that they are in need of tricycle. That's what they told me, to just move the old ones, the old people that have been visiting the hospital from the gate to that. We are going to do that. And then there's other renovation of bungalows and then in the main block. I was your way, I bankruptcy penny or what to what each. Massinim one for honest, oh soon team. Where soon ye Janania time where your pa, yet your mon and some no, and so I bet was so Ediamamo. To me, Chemo, any petchemo, and not your bed, actually. Now so. Ubit me up one manina pomodin free more France. Yam Vita, the milk pap peppy, Ninutrivi, aye, ye, unquada etiania, aye, day, na and what dear a woman of one more fra pomodin. Anio, in penny for swinging, chopa. Mawobano a pomodin, free more France. Yam Vita, go on, baby. Yam Vita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a dready in Kratoyatum. Era, me pacho brana me shadia o bagging. Bra, Aden, and then subiem. Hey, time about Miss Yam, me can't see ba queen, and where you me and saying. Bra, Sanya, time about Misha, Esia Jimmy Nimi fear for and Yadia Bako, Eberswing. Where dear, what is a offending in Time about Misha, make us a me do one dance ya heaven and a demaqua copy. Ain't it some malaria, where drawn a time about mixture. And yet, and unco, dear, no more to I want to meet any dear. Time heba Mr. Drono and a yamau. Oba wa fa fro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num adroyi bi. Se obeto adroyi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria bi ansa. Se ope time heba Mr. enroyi dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu monako junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. 0244-417669. Kayo, set time mono time. Time herbal mixture. Afi
malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum point homeopathy clinic. Ghana ha di obi anim sesa ye prostate. Na ba bi omutibe ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa ba bi na adwodwo. Na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakosia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi na wo ho. Anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo. Kidney problem, prostate de. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic. Ewo kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters bebre friend share signboard no. Wudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebechro. For endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo dem fu. Tontonte. Yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen ampa. Say na nanu nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho dendenden. Tontina 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Samennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ne apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tontina 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu. Etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA agi adwadi nkratoa yi atum. Eboso Duma Fest Festival 2026. Afinso 2026 Duma Fest no Eboso. Yeshasie January 2nd. SOMPA 2026. Ewo Duma Sia. Stardom Sunyane Duma Sia. Hobeye de Bruta. Brabem witness the Ghana's finest artists. The likes of Kwaku Smoke. Family. I'm Rado. Me I see me penny pa. Because sounds why I see me did. When the shade. And I cannot deny all of my love for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, Down Delivery, Box and Bottles, Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, SOMPA FM, SOMPA TV. Nasada no, obi bi o peso beton de no. Ombebu kutebo, sikakuma bi eno betia. For 024-188-3559. 024-188-3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the celebration. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yekowie kase no ewo amanone ne edika ko Nigeria man no emu. Abeto dwase ensensem bi ene ebebo so me kakra nie. Epie free mu ho ba ese nipa bonifo bi achechire Catholic boarding school. Womo adesuafo bi na nkwada dodo no a eka ho ewo Niger State Central ho. Ya ne ehu ba bia ye de womo akwakwahye no. Yesi afi na ADWOA puma kwan we mi se no womo release womo in batches. Etu ho no mo ane ye de aba betum se aban no ensa aka desuafo so no mo ye 250 ene akire. Na edikan wo mbeka se wo mahunu 130.
afei ene wo mo san de aba beto so se wo mo maka ne nyina adesuafo nsese ya hunu ba bia wo bia kwhye ya wo madane wo mo ede ama wo mabusuafo se de be ya wo mbetimi enya sondue na se de ne wo manfo ya mu ehye wo mo no ne nyina etuo ebetimi atwa na Nigeria federal government no ede atu dwese saade ya wo mo atene de eyasempa na kwakoya asem de so ewo wo masum sanse owofo bu ho no ma wodakora wona bebo sumi kakra enie se ne ba no so wote ase so wonte ase enti sesi a wo mahunu ba bia nkoda ne nyina ewo de a enie na aban no echiremu ese eye anigisem kese pa na Christian Association of Nigeria for se eba no Catholic for no so wo mokra de wo mo hoye mobo de kire se wo mo ba bia wo mo ka bi nhemu na nipa bonefo bi firi ba bia besesa nkoda no ekono na eno so akwakoye asefem semti association no abo aban no abaso sa semisi ye no wo mantena se antwentwen so kora wo matimi de niema egu akwan mu ama sesi ade wo bia ye hu na kira kwan na yede ni nyina do ekwakotu opo ewo Russia manimu bese enfimpi mienu ene aduonu mienum fibre bosumi ni mu no ena Russia asrafo no ebowura mu ewo Ukraine nyina da ene se wonom ekwakoje wonom ho baby ede aboso ne free sabra ne bade Russia asrafo mpanyimfo won ho ento wonom da wo hwe bese 2024 ni mu a April bosumi ni mu ewo won kropo Moscow mu no eyade a wonom panyipa ya wodasra domna no General Yalasrav eye Moskalik eyade a wonom ede eye bomb kwhye kemu ya chese wonom etoma no ekum no na enye eno nkwada asrafo no mpanyimfo no binom etoato so ya efri hoba ne nyina no wonom eho akire wo ma ye kase wonom atina nanom ewonse do na foforo kra anope yensa eka no eni se panyipa ya wono eye Russia General ewo wonom soso asra dom no ano eyade a wono soso wonom agene nkwa ede efri nsem ehwehwemu bedwako ya wonom so eti wonom epaye se wonhwe na wonye hwehwemu fa asem wese ho no HSL Lieutenant General Fanil Salaval eyade a ene anope yada ena wono soso no wonom de ka bi ebecha ye de se ne donated car wonom de aba becha SOMPA fo mongie na montimi fa nya mo niam asebe ya bibia bekọ hale so de ama wo se na wonom enim se wonom so de eye bombo ibi akwa hye ase ya asem na che se wo mo ka se wo kọ ho na no ena be me ya wonya mfinhia no aduonum ansian fofie antoata na adware abamo ene e bombo no explode ya etete no ene kana na wotim na so oben hu ni nyina no na anam so ama wonom kire se so bo ne de omo ye hwehwemu no omo ye sesese no a enkosi baabia se Ukraine Intelligence Service no ena wono fi se ho no ena efri eba esanse free bread 2002 mu ho ya Ukraine na se Russia mpanyimfo ne titru ni asrafo no ekwaji Ukraine boss no ena wonom ahyase a anaso omo hyase free sample bre no edi wonom mpanyimfo na wo abesi nei no wonom ekoso aye ntino mo so omuguso aye hwehwemu na wo bia wonom behu ne potese ne nsa ehyase wo yase no waso obete mesia meko ena ede ahye ne niase ebusia yenhwe na yemfa nsem no enkwa wieye na ansamo do de promoria brain no de makote no bi ayese osaje force ade your doctor na afedu agema bedu otosumye no ade ato Ghana banim Sam National Cathedral no bi biada ho sikasam afa ne nsase no yemamra enini ejebi atofie bi mu ewo abua kwamenhia nam so ama enipa ensia ya akoda kuma ya wenya bosome enan eka ho wo mu nyina ato nanom ewo nsiedo aban no edensem debi ama contractor for ya wonum yi ya kwan se woma wonu 1 billion Ghana cedis ama wode diblonya se be ya kwan no obehwe na wasiesie ne ye ede ama yen anase form ye no ya security guard ba ko aka ho ewa One Heart Hospital ya no ewa Tamale aposifo akọkire won mo se anam won mo nsaso ama akoda botofo a obi abewia no Gridco adwumakuo no ewo asantemantamu de atudwa ese kumase ene ne mpotamu de wo mo hwe anim se nafu edi anim yi wo mo yensiesie bi ewo wo mo transmission lines ahodo bi hunti no enyina mo nkane no enya de se ebegina so yi Interior Minister Ramon Takamu Baraka so de tudwa wakasie so se baby antokwache ne ye ema ne homne so ema agency abamu ewo ye bambo ene asomdwe ekwan so no wakarikari ehu se eye makomako hanan aduanan enwotwe na bi ka wenum ho ana yadeba somo sa Christmas kasiepo yene yamote yanka anawie yi ayeme AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten mene
ADWOA ASARE OHENEYERE Oheneyere mame ekua YEBOAA esiama bronya yesori adwaso wa brast da rempimo siedu yede ema mo mobile Facebook YouTube na mutie SOMPA mfidie ahodo ni nyina da se kase no ebetimi edrum aboboa no na eyema AKOSUA AGYEIWAA dondo hema wana na pamfo ede mobro wasem eyobi asem dwumedie no etimi atoaso ede amamo yedi bronya